Yada say ya mo kwa baby Adom TV Badwam Jumede no so ha ye kokromoti power election headquarters anti sectorial debate ekoso na yemfa wentwam taw na ye wiepe ebesa cross over na yakọ hompanifo ni nyina so wono ma ye krado o question bi ahwebi na tie bi afane mienu tie obi ade na wo jaje wanhu ba bia wo jaje e de esie nanso ye fiada Kelmed Pharmaceuticals for Aba Mama BC etenedwam a wo beboa ye kuraduro papa bi ni koku aduro etu ase mabiem Mama BC emu ache ya na ma bia boko de nyame adom na wo so o nyame adom boko wadaroma yenhu na BC ne sifom BC yinimu na ama BC de ama na tese ya ama sa yes meda wase na mada matiefo ne mahwefo ase na no payi so Semoti edin Mama BC ana me fi Kelmed Pharmaceuticals Limited ana maba monsra ban anopai medam ase sanya de bia ye no enuro papa se wo kan enuro papa na Kelmed e craft India man mobile o man mu ha e bi ni BC 56 cream eye ekro edru say netie ahaban ma krojin sinity sa BC 56 cream say netie and ye what pals a draw broni beka say hemorrhage pass cocoa and no say netie pine leaf ointment say netie and I ye what the capsules no so say netie ma obi mfa asokwa na no wa chenchena say netie okwa wo say me pile leaf yo me nchare ho no ye begina so ewo koko na ekuro okay ubia wutie misambre mpacho mesro say obefa wutrodua na watro numbers na ye wi na wafre bebia wo bia ye de bebro ye numbers ni ye 059 855 3075 freyen ye beje o so fefefe ye wo mia ye bebre so a wo eno yi biato a wonsa beka bi okotudu ebe ye nuanum nkramofo asori dan na obenya bi na plaza okanshi adabraka opposite Melcom Elohim Adepa house ena ashamai opposite Menya Krobo Rural Bank Madina opposite Melcom bebia e won kraham ye nchare ho no ye ntufa na ye nhwe koko edrom pine leaf ointment ne tablet ne edrom wanwaso a sa wonom a ebeyi pass na efri ho eye koko no eyi na efri ho na afi asan aye sojani abo ho ban broni beka se prevention emma yare no emma bio okay nti nia empe ene se woto a wodi beto dan mu a wonom na emmom sa wonya anom nko ade a na wodi bi srasra ho a te na eyi na efri ho koko ye yare a eyi hu yesi koko eni adro afedie koko adro aba eno ani pine leaf ointment ne tablet de bia me ka se eye ntafo obi nkwanya bi na emmom se wosika enso boto no emu ayemre na se opese wotode na wato capsules no eno eye internal ne external ho adwuma nti koko no fa ho ani mfie dodo a edi ewo wo honam pepper leaf ointment no ene ne tablet sei netie ya no ma ye bi afremu na mo de yedin na ye concert da bi eye pine leaf ma obi amfa bibia na da obowura pharmacy ho na say chemist ho no mo wo say me pine leaf ointment and in a tablet na ofa obehu ni sunsu anso papa ewom eden na ma ye duro edanso eye nhaban ma side effect bi ani ho sa wo de ye anasa wo nomo a ekwa emma bi sa se koko no ekwa emma bi koko ye wa ejawa ye mutim wani so kekao sabe ukwa jana bia ma obe ya na we no sa wonom a ema we mu yemre won rane na emum ema yefuni yemre say we di fruit no wotena so ana sabe why free senya de bia meka no enti entwentwen ho FDA adweatum enye eduro bi a yenyi ntum te senka yefo na asem ba ho we yagyeatum Kelmed na fa e de abrayen e wo man mu yese oman betu mpon a na yare ho nsem so ekoyiye na se wonni sika
na se wonyare a eye na wo kɔ wanim nya fe na no foi na edensem bebre na enti kwana kɔpɛ pine leaf tablet no na ne ointment na nom na enyi wo yare mfi okoko eye wa e de oha bebre na eba oha na ebi ni sen sabe obehu na woto kwan no anasa rectum ho e ho hyehyew the anus untimi ntena se ebeja wo mogatuo moje yi betu moja na ebi wo wo mukura na eda ne sen na ebi abesene akọ na blood bank ho moja na ebi ni wo enso yen nti mesre mo maintain ne e wo ho ne saa na afi mo prevent yare no mane mma ebe de na wo be prevent no ani pile leave no uyusu a ebe ku yare no ko ebe yi na firi ho afi na prevent na yusu jani abo ho ban ama se wodi nnuane na de bia meka me siga na ha eno ani ye kaboya ye mene ani ye pe ba bia da ye nwin fruit ho ba bi pebi se wo se woni bi da bi o fa pile leaf ayi eni agro nombi obi wo ho me se na obi bedi na dance o se mame me kwa eja na bia ade ya so me nan aso ma ya se ni misisi awu ehwa na me frɛ obi mon krofo yi bi na o se kona kopɛ pile leaf onom ye afedie adane no ayeye nwom adanse a eba waduro ho anya asam keto anti mesre wo bia a wotie me kona kopɛ pile leaf ointment ne tabe se ye kokonko ade a wo de adanse ebeba na onua nso atie bi na watobi me nkyare ho no mekɔ BC56 cream so sei enetie eye ekura duro de bia meka sabe wo hu ni se wo box mu sei no enye ne edi twiyese eye kuro aduro ensa yare bia nkan we ka kuro ho ade na ma BC56 edanso no eye nhaban ma wo yusu side effect bi enim ena esan wo bonus na ne digen wo di ye kuro no a etwetwe nsuo na afiri mu sabe a emu akuro no ebe build wo granulation tissues na aware off no ebe build ni nyina kan si ekasi a bonus ne se enya wetwa enya afi na bia ensuo hia hyew wanya deep lacration bi a ya pam a wo ka ho asama nka aye infected fa BC56 to so BC no edin ba kwa mesade ama no ne se so me dohwe na hu papa ewom sa no no wa yusu bebre mo de bi dada kra da bi so BC so hwe BC ye dura FDA agiatum de bia akakra se yenyi ntumu kra nka ya ma enye bi ne mu asabe 7 no fo e sha daka se no omo twia pia omo mfam pie so BC hwe mama BC eye adwuma wa yare sabia enro ne bebre no omo de aba yenimu ne ekọ enti ne yeto ye ho asi wo se ye bedi aduro yi ho adanse a kire obi biara asabe onhu ye na ono so ayusu bi tobi na tobi ma wunua pharmacy bia wankran ha tamale wa bolga kofori dua kumase asenfosu ana seshi bekwai escora babia oti region for mon konkwanta muslim babia edroi wo honom ubo wura babia wonsa beka patro sanfa number ni bia ehu hia pa fa utro dua 059 855 3075 na freye babi biara wo biara no freye wonsa beka ye de bia meka se mfere wo yare mami hu se obi ahye me na na beka se magazine you talene egune nase a eya asem nko a da bi o se ya manfa wo nan ho e bia na wo nan hu wonwi na ya akono na ewurade atu presi mama sa enti asem a miken eno ane BC56 cream entwentwen so se ekuro na ye slow healing wounds and as a chronic wound slow healing wound ene ne ehe ekura edin fie petepe me na na beka se kusikuro awo urade emre sa amre no etwem ene eye wo last stop ebia na wontie me da eduro yi ewo babi ayaresa bia kese enketua ne de agi babi akese babi ho ye referral point a doctor fo akuku dam wo ho omotwro ene aye computer ukọ computer no se wo boss wa BC56 na abete ho eno ane se wo twro enye adura asie nti ukọ ba bia ubenya bi ato na wo de aye wukuro na wo so wo de wadanse aba nti metrew
wa wutie me entwentwen so wo call ya wo se mepe BC56 ne ahaban mono no eda so no won ka akra so ne Kelmed di free India ba na no na mepe oyi bia ma wenye eye dada akra we wudi ye wu kura wo obeba abonten abedi adanse ama wunua so enya bia to BC nye edura sebe woto ano waboka hwese ne ete ne saa na eduro ne ti a ewom eye 50 gram esan se ewusika woto a wo be use ache ena ne esan ye de ewo mu kura ne se Kelmed ye promo ewo BC56 no so woto a ne ye che wo bia aka ho enti entwentwen so powura pharmacy bia wo se mepe BC56 enso hye na gu so bibi na twitwu wanya accident ya yo operation ekuro ni nwu aw emre na so no eya kona kope na to number no fa wuturo dua wo de fa sensan mu eno ne 059 855 3075 freye ni ebeje oso efeso ewrade nhira obi bia se watie me na obeye ne saa amen ya da senti Kelmed Pharmaceuticals in row BC56 and a pile for call pharmacy have a shops be mu abenya bi number no so eno de ama wo no bi a wo pese on church on yema ba kumienu bi so na dodo bi na wo peto so a ni na wo frɛ number na on bejo so yemfa no pɛ yem komodie no ensi ha ye kai wo se koso ahwe yem Facebook/Adom TV Extra na se YouTube Adom TV Tube ye de sectorial debate no ya sha se kora dada nti afei na mpanifo no MPP NDC won so abegina da kemu kyerɛ ne won mo aye pen e wa pomodin mu ne won mo ye medin afia amankwa Tamaklo na kwasi insia oman hine kwabna sante won mu nyina aye krado ena afei mpanifo papa bi stakeholders no so ayato yensa fra won no won nyina nso so age won mu adwa ne aka wo ho ne se won so beje bre no atena se wa tie bi emafia metie nka nche wa hwa no manka ne yie se de nka wa wutie firi nipa no anka be yentiti MPP ne NDC ne won mu aye for questions a won mo ede ba ye nyina nso mpanifo tie omo bedi ho dwuma tie ye ko Accra Digital Center. Ento aso.